Theophilus Annan nie. Sɛ wopɛ the best media school in Ghana deɛ a, ɛyɛ Too Much Multimedia College. Ɛfiri sɛ ɛba no equipment apapa, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔakwadare wɔ adesua mu, ɛne air condition room deɛ a, tititi ɛba no media law, advertising, camera handling, ɛna marketing deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ hɔ ara. Location no ɛwɔ Abɛka Free Pipe Junction. Fa number no ɛgu aseɛ no na wo ankasa frɛ. Mɛma obi annaadaa wo anaa mɛma obi nkasa mefrɛ ama wo. Wo ankasa frɛ na bɛte deɛ ɛwɔ mu. Abusuafoɔ mema mo nyinaa akwaaba soronko de ba Tuma GH so. Ɛberɛ aso sɛ nsɛm ahodoɔ a yɛn nsa aka firi wiase afa no nyinaa no yɛde bɛso mo na mo nso moatumi anya bi ate wɔ emu. Na maka no saa awie no abusuafoɔ ɛne de yɛn nsa aka video anwanwaso bi a kyerɛ sɛ video no emu no emu nsɛm ɛɛ ɛberɛ adwene ne nteaseɛ so ɛyɛ nwanwa paa yɛnte ne mpanin nsɛm ɛpɛ yɛate bi koraa mpo a ɛnyɛ adeɛ a ɛtae esi. Na yɛnim sɛ mpɛn dodoɔ no ara sɛ abusuafoɔ ɛɛ wɔde hyɛ fi mu na wɔpɛ wɔkɔyɛ no yie anaa koraa mpo wɔkɔpɛ no krakrakra a, dodoɔ no ara su a wɔsu nyinaa ne sɛ wɔpɛ akonnwa foforɔ a wɔbɛnya no wɔn nkwa mu na nka wɔne no adi nkra na nkɔmmɔdie bi retwa to a wɔntumi ne no ndi berɛ a ɔte ase no nka wɔne no adi na ɛno deɛ wɔtumi akorɔ mu fɛfɛɛfɛ sɛ wɔmeekɔ ɛsɛ watoa n'akwantuo so de akɔ asamando but ne nyinaa mu no ɛyɛ asa akonnwa no ɛyɛ wishes kɛkɛ mm sɛ mpanimfoɔ nso sɛ if wishes were horses so deɛ a ka beggars will ride nti ɛka gu fam ma nkosi aga ɛsiane sɛ yɛnim sɛ owu akyi ɛyɛ atemmuo ɛna wɔn nti obi ntumi nwu ɛnsa nkɔ ɛmma nkwa mu ebiem nanso ɛnɛ video yi a meka ho asɛm yi mu no ɛyɛ yɛn nuanom muslimifoɔ a kyerɛ sɛ wɔn ɛwɔ Lebanon man yi mu wonim sɛ wɔn amammerɛ mu deɛ obi ewu a prɛko pɛ na da koro no mu no yɛyɛ nhyehyɛeɛ na egya ɛɛ yɛakɔpɛ no krabea krakrakra na yɛakata n'akyi na egya obiara ate ne ho ase sɛ wɔnni hɔ biem na wei deɛ no deɛ ɛɛ berɛ a ɛbɛtɔ dwa so owu yi a kyerɛ sɛ wɔn asiesie no de no ato mpa mu a abusuafoɔ atwa ne ho ahyia ne mma n'adɔfoɔ ne yere wɔbi esu atwa ne ho ahyia na ɛsɛ aberanteɛ wei na wɔn home but wɔn anhu na nti ɛberɛ a ne yere bɛn no a kyerɛ sɛ ɔno n'abrɛboɔ kye obiara deɛ ɛsiane sɛ ɔno ne nipa baako a ɔbɛn no paa sɛ ɔdɔ no wɔ ɛberɛ a wɔte ase nti no ɔyɛɛ sɛ ɔde ne nsa reka ne kunu na agya ɛɛ ɔne no adi nkra na ɔde ne nsa kɔ ɔde ne nsa ɛkɔka ne kunu no ɛɛ a kyerɛ sɛ wɔsɔ ne kunu no mu na sɛ ne kunu no ɛhome a ɔfele ɛyɛ heart beat ɛwɔ ɛyɛ ne kunu no ɛho na ɛno na ɔkaa sɛ ah dabi Me kunu ɔnwuiɛ nanso na sɛ doctor so asan sɛ ɔyɛ disease a wɔn ate wɔn ase sɛ sɛ muslimifoɔ no wɔn sɛ wɔn make sure sɛ saa na ɛte ansa na wɔn atu saa anamɔ no eti na yɛ sɛ ayɛ wɔn wɔ ɔkan yɛ obi anyɛ nni na wɔn ɛtwe bɛn yɛ ato sɛ wɔn hwɛ ɛyɛ ne ne a wɔde ɛda hɔ ne wɔn ebi de wɔn sɛ keka na kɔn mu sɛ dabi hmm. Ɔbɛyɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ kyerɛ sɛ ebi koraa hyɛ aseɛ sɛ wɔn ɛyɛ ɛɛ wɔn apply ɛyɛ ɛɛ emergency ɛyɛ kit bi wɔn ɛɛ apply saa ɛɛ first aid yi ɛbi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpo no sɛ nkwa no efiri ne mu a ɛbɛsan arevive na etumi aba biem na ɛno na kyerɛ sɛ abusuafoɔ wɔn ɛyɛ a saa deɛ wɔn de aberante no akɔ hospital doctors foɔ akɔnfɛm sɛ anokwasɛm sɛ wɔn da so a ɛte ase akyɛ sɛ ɛyɛ wɔn paa sɛ Yɛtumi declare no dead ɛberɛ a nkwa da so ara wɔ mu. Na abusuafoɔ video yi ɛkyerɛ ma kɔhwɛ. Na abusuafoɔ meka mo sɛ dwumakuo bi ɛsɔ yɛn ase ma yɛde dwumadie yi ɛbrɛ mo. Ɔkyɛ adeɛ Herbal Center wɔn se yɛmfa nkaebɔ yi nso mo. Yareɛ bi a ɛwɔ wo so mfa ho sɛ na yareɛ no ɛsi fa teɛ, mfe dodoɔ a ɛdi wɔ nipadua mu ɛne sɛdeɛ ɛde wo nya akoduro. Honhom bi koraa mpo na asɔre wo so ne wo di asie, woako biara bɔ mpaeɛ ara ɛnkɔsi anka Bɔ mmɔden ara na fa numbers no a ɛretwa gu wɔ aseɛ hɔ na frɛ wɔn anaasɛ biom nso pɛ wɔn akyi akwan wɔ Dansoman, Accra, Tamale Northern Region wɔn ntumi mmoa wo na nya apɔmuden na si w'abrabɔ mu na bɔ bra na kɔ w'anim a kyerɛ sɛ ɔhaw biara nni akyire. Wonim sɛ ahaban deɛ ɔbɔ adeɛ no ara n'anum asɛm ɔse yɛmfa nsa yareɛ nti na sɛ wɔde sa yareɛ a na kyerɛ sɛ there are no side effects. Na maka no sɛ awie no abusuafoɔ kwan abɛda hɔ yɛnkɔhwɛ video yi mmerɛ sisi a. M'abusuafoɔ, wobɛtumi aka sɛ wei deɛ Nyame adi ne ho afofie, nka ɛnyɛ saa paa deɛ anka asase ase 6 feet yi bi nko akɔhyɛ mu koraa ma kyerɛ sɛ wɔhwe wo koa nti no yɛ sɛ wɔtumi atɔ nananom wɔ nsɛ dɛ berɛ a yɛsie no wɔ anim so. Na ne nua mu no, ɛde argument bi a amanfoɔ ɛwɔ ɛfa kwan a yɛn nua no Muslimifoɔ esi fasie wɔn adehyɛ no ho ɛde aba abɔnten. Bi mu ɛka sɛ bi wɔ hɔ a wɔn nyia second opinion about sɛ ɛyɛ confirmation sɛ nipa korɔ no a wɔn declare ne dead sɛ nokwasɛm sɛ wawu anaasɛ coma bi ɛna abɛfɛ sɛ coma no mu no etumi kɔ ɛte sɛ owuo. Obi tumi going through coma anaasɛ obi tumi fall into coma na owurɛ ne yɛ bi ɔde da hɔ a ɔbɛgye sɛ nipa no anka te asefoɔ, nanso dɛ sɛ yare no de ne duru akyire a ebi koraa tumi ka sɛ ne honhom na efiri ne mu ɛredi akɔneaba ba. Ne nua mu no, sɛ yɛnya twɛn honhom kakra na mpo koraa no sɛ ne ɔba adeɛ ma kwan a, nipa no bɛtumi anya nkwa biem atena ewiase mu. Nti sɛ nka wɔn de hyɛ wu na nkɔ wɔ doctor ni ɔkɔnfɛm no kɔ mɛtumi akɔ for second opinion koraa kɛbɛboa ma kyerɛ sɛ wɔn mu nkɔfoɔ a wɔn si wɔn da korɔ naa no mu no ɛnkɔba ne sɛ wɔn esie ebi no mu enum no so, because according to wɔn ɛyɛ customs no, wuwu yɛ na da korɔ naa sɛ nyɛ sɛ postmortem bi na ɛbɛbɛ mu na yɛ sɛ investigations bi a policefoɔ bɛyɛ sɛ atɔfowuo bi na wu yɛ anaso esusu bi na ku na ɛbɛma ɛyɛ ɛbrɛ abɛ mu kakra a nka wɔn amama mu deɛ, nka wuwu yɛ na saa da naa mu no sɛ yɛ kɔ kɔsie wa ɛne sɛ ntina sɛ ɛyɛ sɛ na etumi akɔba ɛwɔ Lebanon kuro no mu a, na sɛ ebetumi aba sɛ wɔn dodoɔ naa yɛakɔsuo mu ɛwɔ saa kwan wei so a sɛ yɛsusu so wɔn awu no, ebetumi aba sɛ dɔkta no kora mpa a wɔyɛ ɛyɛ ɔkɔfɛmi sɛ nipa no ɛyɛ deceased no kora na maybe ɛyɛ mistake bi na kyɛ sɛ wɔn akɔsie ne wie ne na kyɛ sɛ aka akyire na nipa no ɛatoa so atɔ nanam ɛwɔ nsɛm do ɛberɛ a na sɛ ne bere koraa ɛnso. Nti ɛbɛyɛ a wɔn ɛnhwɛ na sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn di amammerɛ no so koraa mpo a, ɛyɛ a wɔn ɛngo for second opinion na mpo koraa sɛ third opinion maybe koraa mpo no, na sɛ ɛno bɛtumi akɔnfɛm sɛ nokwasɛm sɛ nipa no awu anaasɛ wɔn wu yɛ ansa na so wɔn akɔsie na wɔn asie nipa korɔ no ba. Ne nua mu no, wei ɛyɛ adwenkyerɛ ɛkɛkɛ ebi deɛ wɔn de aba no, wɔn nso deɛ ɛno no te sɛn? Bɔ mmɔden a na fa to yɛn ɛwɔ yɛ comment section. Ne bi mu so no, share video wei on all the social media platforms. Follow Tuma GH wɔ Instagram, Twitter so at Tuma GH_, Facebook ɛyɛ Tuma GH. Mosomfoɔ, ɛnɛ de metena nsɛm yi so ɛde ɛso mu. Mede de nana ama owu so a na meka wo sɛ wobɛtumi asubscribe to your channel, ɛsiane sɛ yɛwɔ nipa bebree ɛde ma no a wo subscribe a wonwie yɛ sɛ mia notification bell no sɛne berɛ no yɛde videos to ma wo nso woatumi anya akonya ahyɛ bi ɛwɔ ɛyɛ channel yi so. Na maka ne sɛ bi no na abusuafoɔ makra mu.